ne ye kwa kopie mu ewo eye Awutu ayensuako omanfo bi e wo honom ene ahuntem nya akokwa ene nkro ye tesa nkanka akuafo no wo mu kire mu a so pa bia ye akoko pa wodua na wotumi ye ne kama ede ba ma adwaso a omo ena dosa akoko no ebi wo honom na Awutu Senya West wonso so no wo pa bia ye a wo mu kwan enya kra na etan a wo mu kwan na enya tie ne wo de hwede to wo mu ye koko roads ene aso ye hwa kwantempo wo nsem so anim se wosrada nkro bi ti se awusu ayensu akon ehuntem ene nya akokwaafo ekwan a enye no omeyema wo no koko akuafo a wonom ewo Awutu ayensu akon ehuntem nya akwa ene empotem wo atwa ho ahia ewo Awutu Senya West mensini mu no ekire mu a contractor wo be hya ase wo yi bodwiase ene ayensu akokwan no wagya adwuma ne to honom emfie bebreni a ama ekwan no asɛ kora nana kofi entwi ofenam ene ye Awutu ayensu akon ehene na wono ene wagina koko akuafo ni nyina anamu a wode won haw ene wakosem eto yama ne boni anim mudi yankebe ya na montwa na monfantu framam na aban hwe kwan a contractor ye di ama no adwuma wabe free bodwiase na oba ayensu akon ekwan no se ne ekwan na ye no wankasa wudu hɔ a sɛ ukutaka na sɛ wunnim dravia akra waka no nyina wode bokwa kohwe amonam wotutu kwan no so basa amma sese no so muti kokoo no kura ne be ya ka baba be fa kura de akɔ no edi enti sa contractor na oyɛ sɛ adwuma ne de mesra ban sɛ baabi o hye bia na yɛhwehwɛ no na gutters na oyɛ any bridges na oyɛ na wabi tutu kwan no mu no a ɔma akuafo no nya kwan fɔ no ba ne mpia bonten no haye enu ya de kan nana ya pepra amekuji eye country director Emma Koko Life ono so de to koko kuafo nyina anim se nhyehyeye biara koko board e de ama wonom se ne be ya wonom koko kua no ebetumi akonkan no omomoden ase obedi so koko board person de fashion a akyerɛkyerɛ no wo fashion twetwem ku yese wo dom ku yese obehu se koko ebeso baby wa kora hu hia fertilizer wo twetwem wo do no keke no ebeso enu nti mi amigina he mabdani koko kueni obi beka se o koko skeni koko wo hwe meni manka koko skeni manka menye bi basesi animo koko efuo 17 acres na kyerɛ koko infaso wo nti de be ka kyerɛ kuafo ne se yenkosoa na koko board nkyerɛkyerɛ ne nyina omde mayen yen mayenim kom ehu hia pa obi wo ha obeba training obeba beji ntitie ni nyina so kwa onfa nkoye hwe Paul Kwakutete eye Awutu Senya West Union President ono so efasa akwanya no so de adesrede eto mampani adodan Kwakufado anim say almost say a youth in agriculture no nya mesre aban ne say obeya man ne say emprempren farming a business enti say wo ye business bia so a wo hia startup capital mre bia be say kono uko school na so wie na so wo okro na sanko ye ma ye se kwakurase kodo ende wo kwakurase ansa na wo benya asase ne krampo no age say wo kita huge money ansa na wo nya asase no so without a startup capital no on to me emphasis kind just like that enko because of enti ye say aban ne say obetumi asset fund bi ato ho ama you for mo person agriculture mu anasa obi a wo pesa o pesa o kokuaye mu no